anim. Patricia Anomako a ɔyɛ momo vendor, ɔmo shooti no ɛwɔ Kurofom ɛna ɔhwee ne nkwan. Gideon Owusu Sapon a yɛfrɛ no Junior, ɔno nso ɛwɔ ne fie ɛwɔ Kwadaso, akorɔmfoɔ to hyɛ no so ɛna ɔmo koo no. Nyame nkyɛ adeɛ, yɛnsa nka nnipa mmiɛnsa bi a ɔmo dii saa dwumabɔne no. Ɛtitiriw ne Charles Kwame Danso a ɔwɔ efie 23. Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ Philip Fɔdwoɔ a ɔwɔ efie 29. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ Samuel Adai, ɔno wɔ mfie 42. Na yɛkyerɛ wɔn on the 21st of March 2025 ɛwɔ Pankrɔno ne Atimatim. Apolisifoɔ nsa aka ɛyɛ nnipabɔnefoɔ a wɔsusu sɛ wɔdii yɛn nuabaa a yɛfrɛ no Patricia Nimako a saa bere ɔhyɛɛ ne nkwanhyiawuo wɔ kuro fam berɛ a na wɔyɛ mobile money adwuma. Apolisifoɔ de nsɛm abɛto dwa sɛ yɛakye nnipa bi a wɔsusu sɛ ɛnam wɔn so na ɛmaa yɛn nuabaa yi hyɛɛ ne nkwanhyiawuo. Sɛnkyerɛwfo nhyiamu akɔ so nnɛ. DCOP Emmanuel Teye Cudjoe, ɔyɛ Ashanti Regional Police Commander. 13 first yɛ 13 February 2025. Patricia Anomako a ɔyɛ momo vendor, ɔmo shooti no wɔ Kurofom ɛna ɔhwee ne nkwa ne nkwa. Deɛ ɛtɔ so mmienu, Gideon Owusu Sapon a yɛfrɛ no Junior, ɔno nso wɔ ne fie wɔ Kwadaso. Akorɔmfoɔ tu hyɛɛ no so na wɔkuu no na wɔwiaa ne phone ne ne sika. Nyame nkyɛ adeɛ, yɛn nsa nka nnipa mmiɛnsa bi a wɔdii saa dwuma bɔne no. Atitiriw ne Charles Kwame Danso a ɔwɔ afie 23 a yɛfrɛ no Kwame Charles anaasɛ Miami. Deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ Philip Fɔdwoɔ a ɔwɔ efie 29. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ Samuel Adai, ɔno wɔ mfie 42. Na yɛkyerɛ wɔn on the 21st of March 2025 wɔ Pankrɔno ne Atimatim. Seesei a merekasa yi, saa nnipa mmiɛnsa yi, wɔn wɔ yɛn wɔn wɔ yɛn nsam a yɛde wɔn rekɔ court. Aka nipa baako a yɛrepɛ no akye no a ne din de Martin Amoah anaasɛ Augustine Amoah. Ne din baako a yɛfrɛ no yɛ Baba Macho. Na yɛgye di sɛ ɔte ɔwɔ Dunkwanɔfen anaasɛ Diaso anaasɛ Kumase ne Accra. Yɛbɛsrɛ Temammufoɔ ana obiara a ɔnim baabi a saa Baba Macho yi wɔ yi sɛ ɔte ne nka a anaa ɔhu no a ɔmma yɛn aso nte. Na yɛn toll free numbers yɛ available, ɛno 191, 112 ɛne 18555, ɛno no wobɛnya no wɔ MTN ɛne Telecel nko ara. Yɛgye di sɛ amamfoɔ, the public, bɛboa yɛn ama yɛn nsa aka saa nipa a ɔdi bɔnesɛm wɔ yɛn kurom ha. Meda mo ase ne asotie a moanya ama me. Meda mo ase. Asɛm yi deɛ ɛdi kan koraa a ɛsiiɛ wɔ afe yi mu no siiɛ Yawɔda, February bosome ne da a na ɛtɔ so 13 wɔ Korɔnom awiaberɛ. Na nnipabɔnefoɔ yi kuu Patricia Nimako san faa ne sika a ɛsom bo kɔeɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu nso siiɛ anadwo a na ɛyɛ March bosome ne da a ɛtɔ so du. Ɛsii Adwoada wɔ afe yi mu. Ɛno nso so nnipabɔnefoɔ yi kuu Gideon Owusu Sarpong, dodoɔ no ara frɛ no Junior, wɔ ne fie ma ɛno nso so no wɔfaa ne nneɛma a na ɛsom bo kɔeɛ wɔ Kwada so. Na yɛrekasa yi deɛ, Nnipa bi a wɔsusu sɛ wɔyɛ nipabɔnfoɔ na wɔn ne dii bɔne a ɛte sɛ yi ɛyɛ Charles Kwame Danso a wanya mfirinhyia no 23, dodoɔ no ɛfrɛ no Kwame Charles anaa Miame. Philip Fɔdwoɔ so anya mfirinhyia no 29, ɛna Samuel Adɛ Mensah anya mfirinhyia no 42. Na saafoɔ yi nyinaa, March bosome ne da na ɛtɔ so 21 afe yi mu ɛna apolisifoɔ kyerɛ wɔn wɔ Pankorɔ no ɛna afei Atimatim. Wɔkyerɛ sɛ nnipa yi a wɔn nsa aka wɔn a wɔn asusu sɛ wɔn yɛ nnipa bɔnfo a wɔn di yɛn anim a ɛte sɛ yɛrekasa deɛ, wɔn wɔ apolisifoɔ aba mu a wɔn reyɛ nhwehwɛmu na afei wɔde wɔn akɔpie mu wɔ court. Ne nyinaa mu no, apolisifoɔ rekyerɛ mu sɛ wɔreyɛ deɛ wɔbɛtumi ayɛ biara na nnipa a wɔn ɛtɔ so ɛnan no wɔn nsa atumi aka wɔ. Saa nipa no din yi a abɛtɔ dwa ɛyɛ Martin Amoa anaa Augustine Amoa, dodoɔ no a ɛfrɛ no Baba Macho. Na saa nipa yi, wɔsusu sɛ Kumase ɛna wɔde ne ho akɔ akɔsie anaa mpo Dunkwaw, wɔn ɔfe a ɛwɔ Mfimfini Mantam mu. Yɛm tí a sɛ biribi agye pee tí a sɛ anadeɛ na ato ano ɔden saa tena mu sɛ royal no a esi hɔ no bi a wato na ɛzɔ soro tuo no bi tumi yam sɛ dɛ wɔde ntumi nto so adeɛ tí a sɛ baako asa asu biem tí mpagya mi tɛm sɛ akwa no kura tuo tumi yam sɛ gɛɛ na bu ahwe na mi tu moto tumi tu moto na sɛ ɔmo de ɔmo adi kan koraa yɛrɛ ɛkɔ ida sɛ ɔmo fa Romeo anaa ɔmo fa Ade Nkwanta hɔ anaasɛ ɔmo kɔ straight nhunu tumi sa kɔ ɔmo anim akɔ piepie di kyɛm so anam hyia ɔmo na sɛ ɔmo de gɛɛ ne ba ma nhyia ɛna yɛn nyinaa kɔ ɛna kɔ yi. Ntoma tae kora na ayɛ mogya ɛna eyi no yɛyi na de to bɛd no na sɛ gɛɛ na yɛ Nyame dea. Tumi mi gyi di sɛ nkurɔfoɔ na frɛ no sɛ ɔmo bɛyi sika tí wɔn deɛ wantena moto no so bi tí wɔn gyina ne gate ne inside na ɔmo gyina tí nso ɔgye sika na wɔn pɛ sɛ ɔde ma na ɔde tuo no si ne mfe tí ɔbɔɔ na ɔgye mu na yɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔbɛtena moto no so sɛ kare kɔ ɔbɛgyina anim si akɔ ntumi nyi sika no yɛrɛ ɛnkɔ. Ɔno nyinaa gyina gate no mu wɔ inside hɔ, ɛna gate so ebi a ɛhwɛ yɛ side sɛ tie nhunu gye so deɛ ɔwɔ sɛ ɛde bɛhu nipa na ɔne yɛ dɛ egyina hɔ no tie ehu yɛn nso wabu ahwe fam a kyerɛ sɛ ɔmo atu moto na ɔmo yɛ dɛ wɔn kɔ sa tutuo no baako ka ho tutuo tuo no ɔtu mmienu pɛ minim no duro a gye sɛ ɔmo a ɔmo agye sika no ɛna bɛhu sika sei sɛ na ɔmo gye kɔ sɛ ɔyɛ sɛ wɔn fa ma wɔn mo eti maa de brown ehyɛ mu no koraa ne fa tee saa na kɔ etu ɔbɔ ne tuo na onya akwan di sika no yɛ ogye mu na ɔdi sika no kɔɔ yɛ saa na kɔkɔ bɛn mi de mu ni sɛ ne customers na oh nkyɛn sɛ abɛn 1 hour bɛba 3 mu hɔ nom a 3 mu hɔ na bɛsi.